Kristo onto ejidie moda. Amen. Yeshia mu obia won botaye nti a bepacho odi abewura dem ha. Ampa. Na botaye a yede abewura odan mu no se ebetima wie pɛ ya amaye ne a agise owura Yesu Kristo yagi ne di na yede ye ho to no so. Jeme so amen. Amen. Kamia se Kristofo bebre obobiri bi ho mpaye ekwanum kakra bi na ne nsan kan ya na bamu obu. Yes, na bamu obu Abembu. na onipa bia no se wodo woto Kristo so na wonya gidie bi eworum se wo hawa da wo so no amane a eda wo so no esu ni awreho a da bia no udie no se wonya gidie bi se ne so ana befa ama asundua ba ese se wokoso agine di ekosi ase if say onam Hebrew so no so aka kire yen say gidie nimu a obi ntumi nsani ti haye gidie nimu a obi ntumi nsani na ese onipa bia da oba wotide bonyankopon chen ne say ogiri se owo na oye wona a ohwehwe na kira kwan no ketuafo Sa Kristo me ketuapa da. Amen. Owura bi etu anamo akọ Kristo nchen na eno na awiai nyamemba mepese me na oka ho ase hwe atiasposa ase a medofo yeti so we no ho wo haw ani amane empani paso da Dabida. kopim se wiase we besai Ampa. wo haw ni amane se wo ye Kristoni se wo nye Kristoni wo haw ni amane edidani paso na adia ya na ebo Kristofo bebre o nyame asem ne se obi di Kristo asem di na ode ne wure nyina hye Kristom na wo ha ne amane to no a asampare mu tumi ni mu awra chichikire no etime boa no e ma otimi gina awie no wadi nkunim ti Peter kazasa wase munim se amanehunu no a No de atumu nuan mo. an wode atumu nuan mo wo wiase no se wo hunu Amanehunu. eti se o ti Kristo na ase a e mane nya o se ewiasefo no mo ato wo mo. Ebi. Hallelujah. Amen. On say latest news be and na media no so Dr. Grace Bodu meboa Oko. pacho so awu Oh. so hwe ni mansion a enye fie o enye house a mansion so mansion a ababa wo no etimi esi wo abrepopro ni kuom na wura fie wo a utim say yes sika ede baby a honam famu wabobra koduro ane adomu a ekita no ane mepacho japade a awurade enam ne so amana ye wo abrabomu no se wuni bia ubo wani a na wusu Ampa. na obi kura timi kohwe na japade saa na obu nyame sobo we nyame ma asetina onyankopon adi atenam no momiam ye ni nso Sa na ye onipa bi wo no mo a honam famu no wasiesie japade bebre ama ni nipadua bet huhum no oni hwe ti asia sa Shanka Yesu den da. Amen. And I want ase wawu na news na omo kan nyina ne say slow poison in the kuno Dada nchene. slow poison Dada nchene. hey me do fo ha hwadidie yi o Ehia pa. hwadidie yi slow poison editi ni nipadua mu samfie miensa 3 years. yes with the car go trash with Dubai airport and a doctor for catching and say what 3 days to leave and to one fie no man in some ansie obaye na kakra na ebro no kakra free ni paduam onmi se no ho atom
na no ya South Africa ofiri hɔ no beduru ya ade kyen ya no wuye wiase awiye obianu kwan obefa so obekoro obianu achi na wiye ba bi ekwakọ wiye no eti nyame ma ne atofo no ma Kristo ato nsafra ye na odi abewura konkron bia ha no de di kai mo bi ensuru Yehowa ampa ye hwe ya kwa yie Janka Yesu den da amen abraba ye boyi ye ne ahombone tumi ene edi asie timusua na efifiru mo sa no nyankwada asem o se wanyere ho amọ mpa ye na wonante nyamsuro mu na wo nyame asem ne wantena na wo fa ugidi anhye Kristo mu yie a ewiase asetena mu haw ene amane nti wo bepa ugidie bewiase na Kristo ni mapa na wona mabosomfie bewiase na nyamsum ni ba abati Kristo nanse a yɛde nyame asɛm akyerɛkyerɛ no firi ne mmɔfrase afei na ɔbɛyɛ wiase ni awurade ma saa abrabɔbɔ ne mpamfiri yɛ so amen yɛnkan Mark chapter 10 verse number 46 yɛnhwɛ asɛm bi wɔ hɔ ɛhɔ anam de preach kɔ Mark chapter 10 verse number 46 watch us say onifrani bi ade hunu onifrani bi ade hunu hello hi hello hi ewiase we na yɛtim nyame ma hey bonsam afra nipa bebrani o se yene odifo Eli akopirichi abonten a enema yede ani hunu no asefem dide bia na mitimi transe din na me bisa mo se enti enchirima titiro ne mrantie yi se wanjire ho amọ mpa ye a ba bia ewiase na duru ani ba bia bonsam enam nipa bi so epeja ewiase kro no ebe kakra no honam akono ebe dominate afa ba bia ampa na ebe yetin se obenya oba honkunkun tinimu watim aye ho ade bedin every say ba bia bonsam edi wiase kọ na ona mami bi mu ebo brabi no tai ni nyina aya ahombani twumadie ana omuwo preti editi anipa brabo iti nyame ma ene atofo nom ebra onyagopon ato nsafra ye efiri ye musuam efiri mepawcho omamu ane tribe ahoduo mu a yabeye ekristofo no momme nante Kristo asemu ye na homboni tumi ene enya Shanka Yesu den da amen ke kabra nko Mark chapter 10 verse 46 what you say ena Yesu kodu Jericho owura Yesu Kristo oye wiase agenkwa upo umpo oye wiase agenkwa ampa ebra obati asefo asase so no ne dwumadie nyina ne se obebo modin abo asempa no dawuro akire wiase se de beya onipa biada obonofo no ache no empofiri mu no nyame asem no mintino obenya fa ahodie na owia wode tumi no a ewu ne mu no asanyare wa hodo nyina Shanka Yesu den da amen nti bra obati asefo asase so na oguso eka asempa no na tumi a ewu ne mu se odifo tumi a ewu ne mu se obi a wo chen so no ofa so ye nsenkyane ahode ne bebre na Bible say ena okodu Jericho eti otwemu no ane wokoduru kuro bi a ye frɛ no Jericho hello hi pacho wodem ha yo ha Yesu nam a oye adwuma no onam no ane okopie kuro bi a ye frɛ no Jericho na ore na suafo no na okoro nso na asuafo no ebo ne chido ene nkrofo ko bebre Shanka Yesu den da amen medofo se ye ka Jericho kuro a abakusem no eye kuro a ate a onipa bi antimi ane wo mo nkoko eni nkunim ti asema me kan ye kuro a ya hyeda akyekere ade tumi ne ahoden atachire eti oman biada mopomo mo dwempo se mo ni Jericho kuro ebedi akon no mudi nkuguo na fasuo kura no a etwa kuro no ahia no enye fasuo ketwa ponkonso jemeso amen amen kura
Eti abra Israelfoɔ abakusɛm mu no ɔmo nam wɔn akwantuo mu mfinhyia aduane mu no ɔmo kɔpie Jericho kuro no so na ɛsan sɛ na kuro no ɛden na onipa bia ntimi nkuntwin fa ɔmo so nti no otwe dia bɔ Nyankopɔn no ankasa ɛnam ne home mu ɛna ɔmo a Joshua no mo akwankyerɛ di adwontoɔ to dwonto Jericho fasuo ɛnam akomako ɛnso ansa na fasuo no etimi adwiri ama ɔmo etimi akodi ɔmo atamfo so nkonem bɔnsam kɛse ma Kristo ɛma me eti kuro Jericho no abakusɛm no ɛnyɛ bɛtɛ wo hwɛ ya setena ne ya brabɔ mu a emusua ya fifiri mu no saa na mepatwɔ dodo na abusua teɛ Ampa. to obi wɔ hɔ no ma wɔte ha na busua wɔ firi mu no ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛahyehyɛ ɛde ato wɔ sɛ ɔbaa bia ne wɔn mu a obetumi akɔ awadeɛ ama na awadeɛ akɔ wie yɛ pada Ɛyɛ hyehyɛ da hɔ. ɛyɛ nhyehyɛeɛ da hɔ sɛ ɔbɛfiri sɛ abusua wɛm na Kristo tumi antimi amanguram ande wamfiri mu a wode saa ne wawu wasa kɔdi nsɛnsɛm wɔ asamado awurade mpa musubɔ ne mfiri yɛ so daa Amen. emusua yɛ fifiri mu no emu ɔden nyame ma ne atɔfo nom ɛbra mi pirihye yi wankasa bu nkonta bi ɛwɔ asetena no abrabɔ mu na hwɛ sɛdeɛ abrabɔ no siteɛ ma Kristo medi hene wɔ abrabɔ no wate to nsa frɛ Kristo na ɔba abrabɔ no mu a nkonnua bɔne ɛbɛpae to nsa frɛ Yesu Kristo ɔba wɔ asetena mu a adeɛ biada a nyame ma ne adɔfo nom yɛbɔ ho mpaeɛ no sɛdeɛ tie biada ɔbɛma nkonimdie ayɛ dea nhyɛnka Yesu de daa Amen. kenka bra yɛnkɔ Ɛna wɔbɛduru Jericho. eti abra a Yesu Kristo ɛduru Jericho no Ɔne n'asuafoɔ no. na n'asuafoɔ no ka ne ho Ɛne nkurɔfokuo bebree. ɛna nkurɔfokuo bebrebe nso di n'akyi Ɛbra no wɔmfiri Jericho akorɔ no. eti wɔduru kurom hɔ no na ɔwie n'adwuma a ɔfiri Jericho kuro no mu akorɔ no Na Timeo baba Timeus. na owura bi a yɛfrɛ no Bartimeus Onifirani no. hallelujah Amen. onifirani no Na ɔte nkwankyɛn srɛsrɛdeɛ. awurade mmie yɛ ne daa Amen. hwɛ sɛ wiase nyame fira w'ani a ɛma wakoma mu koraa sɛ asɔredan bi koraa si wo dan akyi hɔ pɛɛ kɔwura hɔ bɔ mpaeɛ Kofira wani. yes sɛ wiase nyame fira w'ani a Ampa. nyamesom ɛyɛ wo tae Ɛnka wakɔma koraa. sɛ wiase nyame fira w'ani a nyame asɛm mpo yɛbɔ so a na ɔbɔfono Ɛnyɛ wakɔnɔ. sɛ wiase nyame fira w'ani a abraba a ɛnyɛ ɛna mepakyɛw wotu di akyire nyame ma ne adɔfo nom wiase awie berɛ mu ɛne yɛtie yi yɛ momeɛ na nyame ase sɛ wɔto nsa frɛ yɛn na yɛtima bɛwura wɔ dan mu na yɛka yɛn nsɛm kyerɛ yɛhu a ɛdu baabi a yɛ akɔ ahemboboa no kɔhwɛ nnipa brabɔ owura bɛhɔ obi abɔ ne masɛsi o wohwɛ ten kɛse no obi ne nano ne borɔfo a naano yɛkɔ pirikyi wɔ ahemboboa no de ɛyim sɛ misawese ana guy baako hwɛ ne ataadeɛ hyɛ no saa ɔsɛ man of God ma misika no mfa nkɔtɔ sɛ nsuo sɛ aduane ɔsɛ aduane borɔfo ɛna no ɔne ne ka na nano ne borɔfo no so obi a watena US aburokyimɛ bɛsɛ over bɛsɛ 15 years ɔde sika no maa no a sɛ nka akɔtɔ aduane gɛre nso wɔ yɛn nkyɛn hɔ a o wɔgye yɛyɛ a wadan n'ani de n'ani akyerɛ tenka Ɔmpɛ gɔbɛ. me na meka kyerɛ wo Ɔmpɛ gɔbɛ. tia da nyame ase Pɛbayɛra yakye. nhyɛnka Yesu din Amen. sɛ nyɛ Kristo ato mu a ka saa berɛ yi ɔba bɛsi a wote dɛm ha a Onyankopɔn de animonyam atware wɔ ka wɔ bosom so a wɔwɔ so ntorowa ka wokora deɛ nka sɛdeɛ kɔmfoɔ bɛsi afata wo no ka dɔ so si w'asen Na wohim so. na wotwa ho saa Yɛtu konkonte gu so. yɛda Nyankopɔn ase Ampa. nhyɛnka Yesu din Amen. sɛ musua no yɛfifiri mu no ɛte sɛ Jericho a owura bi a yɛfrɛ no Bartimeus ɔkɔpie mu a na wɔbɔ ne bra saa kuro no yɛntena mu ɛmɔ bra nyɛ yie saa kuro no ɛnome da so saa kuro no yɛ kuro a sɛ wokɔpie mu a adeɛ biada a wobɛyɛ biara no abapa mfiri mu ma nti obi te ha wɔyɛ adwuma biara sɛ nka obɛtumi abɔ mmɔden aso aba nanso at the end of the day wohu deɛ ɔde ne sika yɛ nyɛ sɛ woyɛ kɔhwini o
ɛyɛ die fira busua mu ntia yɛtwa ebuo bi ato so ɔbaa no akɔ ware no ebuo bi da ne ho ti sɛ wontua nwie ya honam fam ntime nso abapada ti nyame ma ne atɔfo no Yesu Kristo ɔyɛ nkwagye wura de dinti ane abɛhyia mu ha eti nyame ma obia ma na pamu mu gidia na ma wodi wura ha no kuramu na obra bɛso mo adi adanse nhyira Yesu den da amen kenka benko na timi obaba timi odi frani no timi obaba timi osu ne frani no na wote nkwanche ne sresra de na ɔte nkwanchen a ɔsresra de awurade mie kwa mfama yi amen ahokyere de enye o enye kura enye medi mi hia wehye enye nsoso nso ohiani wa mo broni ohia ne ahokyere de okristo ni bi a wotie bia obɔ mpa ya bonyanko bɔ mpa ye sɛ onye mfiri wo so poor man has no friend brother mpagu obi ahwe ase a wote kristo na ase a wahwe ase nyina ɛyɛ ahokyere nti onya duane ni ɔba bɛsi a wɔsoro Yehowa o na wote nyame asɛm ɛbɛ ne bra ahokyere nti wantimi anyina ama bɛma bi abɛdaadaa no so obɛboa no ahokyere ntira no last bi na sɛ na menim sɛ tii kura no wono mu a wutimi me tii me na me ka kyerɛ sɛ yɛ waskafo tii wɔ hɔ no fɛ tii pampa aseɛ ne pinam na mmerɛ bi mekɔsra odifo Moses Estate kɔɔ na yɛdididi nkɔmmɔ a sɛ odifo sɛ aduane bia no wɔ ɛno amaheda ne di ɔso anɔpa deɛ tii bi na tii bi ne bɛyɛ nom ɛne ɛnam sɛ ana tii deɛ sɛ me obi anu amani di na mɛrom tii deɛ ɔsɛ calm down calm down ɔbɛmo anom tii bi ama wabɛbɔ nsɛm hɔ a sikafoɔ kitchen so deɛ sɛ wɔn ne tua bibia wɔ hɔ yɛbɔ wura hɔ hɔ a no ahiti nsuo kikiri no ɔde mawura dan ne hɔ mbilo tententen no na ɔyi kapu no butubutu tire so saa deɛ ɔpɛ na sɛ nsuo hyia gum na mbilo no wasa gum twɛw ɛyɛ ano aka sɛdeɛ wɔawopɛ no biara wie na ade mɔk no tenten no fuwa no ade mɔk no na waba no wapagya hwie saa no awɔ so no ahwɛ sɛ duru mfimfini a na ɔde asi table so kɛn na ni na yɛ white ɔsɛ ogyawura wodie nie wanchi kosu anka ho anam sɛ na pan no ɛka ho wei ɔsɛ meba ɔmo pan no na ya na mmɛn na pan no otwaeɛ ɛhɛda nso bi asa wo ɔmo pan no de mmɛn kora kakraa bi na kosua wɔkyeeɛ no nneɛma a ɛfrafra no beef wom sɛdi wom salad wom gene wom ntosi wom kakumba gene wom green pepper wɔtwitwa ne nyinaa ɛde afra kosua no mo yɛ du ana wo toast ka ho yɛyɛ mpaabɔ meka esi w'anum wurade mfa mbɔ ne nkyɛm amen afei medi kosua no na menum tie no mi bedidi biem mene tie na abotu wani di biem anopa no a menum tie no wo de atwa akɔpem tu me na me ka kyerɛ wo enso wo de wa check na no enkodai ba fie ma kwan ba fie bedi won chen kakra hwe pressure ba so hwe awa mo kora anya sanketo ukoto this way kura me ensa ana wuchie titi bonsua no na ahwiehwie na wo hye ne nsuo ma no mo afunhye pintin bi ada me han no bu baka ho sapa no so de afu tea bread white ni bi bo ho ana isam ni nyina ba se and sem emuani nyina ye 5 series ni bo nya de oche miensa ana oche mu ma nkwara no bu ana de abom o de abobo nsuo 2 minutes be na wakodwo nsuo ni nyina to adwunso ya awurade nyi wo hia mfiri aso amen awurade nyi ahokyere mfiri aso amen ọma yɛ nsa no adwuma no enye yie amen na yenya bi bɔ na adwuma ya hyira ɔno asafo Yehowa hyiranka Yesu den da amen the Bible say Bartimaeus na ɔyɛ ɔfrani a wɔte nkwankyɛn ɛsrɛsrade aha na ɔte sɛ ɛyɛ Yesu Nasrani na ɔtwa mu no nyame ma ne adɔfo no ɛnkyɛ na metena se deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ adɔfo no nyinaa ne sɛ moma yɛnya onyankopɔn mu gyidie na yɛnkɔ so wɔn nso mfrɛ no hey medɔfo mpabɔ no waba no mpakyɛ ɔmenya yɛ o ɛmoadwen pɔ sɛ obɛgya mpabɔ no hyanka Yesu den amen ɛberɛ a wɔhaw ɛne amanneɛ ɛbɛto nnipa ɛwɔ abrabɔ mu no ɛne ɛbɔ mpaeɛ sa
Se enoma so yiye ma wo a na obompa ya ta chire se ro Nyankopɔn tumi bɛkɔ so akura ne omene mama wo Ishai nka Yesu den da Amen. eti abra me pacho Bartimaeus Ɔte sɛ ɛyɛ Yesu Nasareni na ɔretwa mu no. ɛyɛ Yesu Kristo Nazaretni no etwa mu no Ofiti aseɛ teatea mu sɛ. ofiti aseɛ teatea mu sɛ David ba Yesu. David ba Yesu Home mmɔbɔ. hallelujah Amen. sɛ na wontie mu tie ɛwɔ Awurade anim nyame ma ne adɔfo no ma yɛhyia mu ɛbrɛ wo haw ɛda wo soɔ no ɛbrɛ amanneɛ da wo soɔ no wadwuma sɛm ayɛ basɛe yareɛ kronkron bi da wo soɔ yi wopɛ akɔntuo mepakyɛ wopɛ yaresa wopɛ awoɔ ɛne wo kronkron tumi de ayɛ Nyankopɔn adwuma no sɛn na mepakyɛ wontie mu ɛteɛ wɔgya Nyankopɔn anim na woyɛ nifirani o wiase yadeɛ baako a ɛhya paa Nifira. ɛyɛ nifira Ɔka no yɛdum. wodeɛ wotiwo sesi a no ka w'ani gu so bɛyɛ ntɛtɛ mmiɛnsa sesi a na hwɛ deɛ wiase bɛyɛ wo Battery na wu. nifira aduane a ɛrebɛsi w'anim wonim deɛ ɛwɔ mu Sɛdeɛ na wom. na mmom advantage a ɛwɔ mu ara ne sɛ wo ne adehuhwɛ ɛto nkwanta a Moapae. mapae adeɛ ɛyɛ wɔ mu ara no ɛmɛi na abɛdɛ na wahwɛ wɔ mo Ɔhwɛ. yɛde ehunu amane o yɛne odiifoɔ papa akɔyɛ 30 days na yɛhu sɛ yɛfiri nipa te biam Kɔte bia foforɔ. me ankasa mehu sɛ mafiri nipa te biam Kɔte bia foforɔ. me na meka hyɛ wo 30 days na yɛne papa kɔɔyɛ no Ah. mehu sɛ mafiri nipa te biam mekɔ level foforɔ Yes. yɛduru dwaben ana meka kyerɛ bi sɛ awɛse ne ɔbɔfoɔ ma akam sɛ yɛasa aba bonsɛm gyem ei ɛmɛmi no binom mpamkyɛ mo nso Yehowa o Onyankopɔn kwan a wɔfaa so ɛyɛ wɔ baa no ɛyɛ different to baa bi a wote dɛm ha a mepakyɛ wopɛ sɛ Yehowa Onyankopɔn no monyam da adi maa no deɛ di ka yɛahwɛ ho yie titiw ne waho siesie sɛ Yehowa Onyankopɔn honhom ɛmpɛ sɛ wɔbɛhu adeɛ a ɛyɛ dagya nti na moba yɛ nkyɛn a na yɛpa mo kyɛw ne yɛdi nyame asɛm kyerɛkyerɛ mo sɛ mommɔ mo ho siesie nyɛ deɛ ɛmfata Fata. ha nyame tumi wɔ ha Ampa. nyame hɔ wɔ ha to obi a ɔbɛyɛ sitie ama otwe de bɔ Nyankopɔn asɛm biara no sɛdeɛ tie biada ɔde adanseɛ bɛfiri ɔdan mu akɔ hyɛnka Yesu den daa Amen. yɛntie do atwɔkɔ Na ɔte sɛ Yesu Nasareni na etwa ɛti mu no. ɔtee sɛ ɛyɛ Yesu Kristo Nazaretni no ɛna ɛtwa mu no Ofiti aseɛ teɛ mu sɛ. ofiti aseɛ teatea mu sɛ David ba Yesu. David ba Yesu Home mmɔbɔ. humi mmɔbɔ Na enipa pii kan n'anim sɛ ɔmoa n'ano. hallelujah Amen. hwɛ wɔ ha wɔda wɔ soɔ ɛdu watch night a ɔmpɛ sɛ ɔbɛba bɛbɔ mpaeɛ nyame ba ɔmpa abɔ bɛkyɛ wo ɛnka yɛne a yɛba mpaabɔ yi nyinaa ne yɛn nyinaa se yɛka bom abɔ dan mu na efiara watch night no yɛde ho agye mu a ka danseɛ a adodoɔ no ɛredie no ka aduru wo so Ampa. mpaeɛ a wobɛbɔ no wokua da biara no ɛbrɛko a Onyankopɔn bɛsom abɔfoɔ ma ɔmode mmuayɛ aba no ɔmbɛba no ani dɛm ha na da mpena akyi na da wo kunu akyi hyɛnka Yesu din Amen. nyame ma ne atɔfo nom ewiase asetena a yɛtie yi yɛte no amanehunum nti sɛ wopɛ sɛ wote wo ho a agye sɛ woma mpaabɔ dɔɔso sɛ wopɛ sɛ wote wo ho a agye sɛ woma akɔnkyen dɔɔso na ɛberɛ a mmogya ne nsuo ɛfiri nipadua mu no na ɛteɛ mu firi Yehowa wɔmyɛmfa anadwo mpaabɔ nka ho na yɛnteɛ mu no ɛtuma du Yehowa Nyankopɔn anim wɔmyɛmfa anadwo mpaabɔ nka ho na atesɛdeɛ a yɛde ato n'anim no mepakyɛw emu mmuayɛ tuma ba ntɛntɛm yɛka Luke 18:1 ɔbaa bi a na mepakyɛw obi esisi na gye n'agyapadeɛ ɔde n'asɛm kɔdan otimufuo bi Bible say ɔbaa no kɔ so ha otimufuo no Ampa. na ɔde n'abisadeɛ ɛho mmuayɛ ɛbrɛ no ɔmpa abɔ te sɛ ɛwɔ nyame anim wa a wɔnyare nso anɔpa biara kuada nɔpa gye sɛ ɔdidi ansa Ade akyi anim a. wo ha ho
Who odin and a woody na obey a mere. Come and have a pass of a bompire. Shanka yesterday. Amen. Can I be And somebody on our channel. what I say? Any puppy can and him one no. A bra or tiamono. Any puppy can and him say, One no. Hallelujah. Amen. We will kiss your name. A bra honey a mania but down sway. A true baby will be poor them. Ampa. Cannot crash it out. Will be poor them. Will be poor them. When I make a channel. Say Jiddy for the Kumu, you saw through. Muno hey. Won't be that. Mokanda. Shanka yesterday. Amen. I knew so through. Original. Me said a man yes, bra, we say me too. Me penfidie ka clear be their kenyamsam. Machines in kitchen be winning in Ketuan. Ye were dura, can you answer me call a Dumakutobi? Tia. ASA. What two back a liquid, and a benina will be answered with Jim. Kian is here. Now you see, could preach last week. Send the breaking yet. Can't break it yet. Yaman And Roger Jano. and what did Janu was sunny furnish Anna, drug one also on an address. Wakase breaking up pipe, Yenina, you go. And also I study. Neki creaky, na crotchy, no train, no come home, GA, no change Experience. Nanisia no crowd watching no crowd with me. Yeah. As will be our hard. Can I met Walk here that they be Ohio Fabre. Why? Now you talk the engine as a Yento Binsim. Yafanya Mia Jumanya Bishra. Shanka yesterday. Amen. I sang can you bro? A bre papa. Your bre papa. Last week, you know, ye Jinamusa, Madame Akuhu Machina was Dave, who anymore as a wayare. Nam say a chance said you will cry them one Tommy. You know, what tonight? You could preach Bania Bempa Bana Junior as a bompire. Last week, and San Kai Koye, a former the young you could preach you. Saturday, a young content near Boca 14 million. 4 days in San Kai Koye, 1,004. This week in Suyasakoy. Tis a Kawakuma, a yacht to an amount never bois. Jebeso, Amen. Amen. Now, on Yamian, when you met me at the amount, can come and call any puppy can and him so one. any puppy can and himself one and no. There's one dear. Now, so on no dear. Of course, so Tia than they say. A bra, Yawren Yami Medica catcher say, or how long ye, and in the pebiate. Ampa. Tia Susuma, whatever. Opera Swan, when Yambem with your dance here. Jemeso, Amen. Amen. In the Pabasha, I can say me brachel. Every could be to me after a Jumay phone beam. Na Yaya dear beer, a behawadri, and a wakuma, and until Castle jump abono. Debbie. Ye nipa. Nipa never from war. Nipa never cassette ya war. Nipa never ya tia, a beya crya. But for so Tim say, or die when you see my Yahua. Na the demon of a vampire, it will be beyond true surgery. Yasaji dear. Shanka yesterday. Amen. Yet, watch all. Now, any puppy can and him so one no. Any puppy can and one can and two. And so the Okosu Tia than And so, one no dear. What cost so Tia Tiamu? Said David Bahumi Because not on nim or how not on them. So when more how I win them more. And Kaba won't know Kunya so how. Kabe Bompire. Kaba could talk and once a match who are. How that house one. So when Matete and Amania who from one. Come from a jump about the agro. The brass and pay Coswell. Yawon Shisha. If further be a drop, the raw time. The council Yahua. Who could be a drop, the raw time. Council Yahua. A sense of me a bow. Now, Basha Tadia will be and can cancel. Now, any pyramid cherry. Why are you for me? Why are you for me? On a friend in me. Jesus, baby,
Amen. Amen. Awurade Nyankopɔn ɛmfa adwonto esu no ntie mpaabɔ. Amen. O wanti ne ye. Ye na Awurade Yesu Kristo a oye wiase agyenkwa a obehwie ne mugya egu asase so. Ɛma me ne omie no ɔmfa adwonto esu na ontie mpaabɔ. Amen. Enkunua bɔne biada ɛda yabrabɔ so no. Awurade mfa asɛmpa yi so na onyi mfiri ya so. Amen. Kristo ya tomo a March bosom no edimu de enefua miensa 3rd March nanso mpaabɔ enye nkwadasɛm ya brebi ɛsɛsɛ afii mu no adansia kɛse de bɛn esisi wo yabrabom nwadwen sɛ obɛtena mpatwe mu saa wo enyi ntum shanka yosudin. Amen. Nwadwen sɛ ɛgya wo tie me obɛtena sujadiɛ mu saa wo ebi pabuta bi si wɔ so na mpaabɔ na chi no obehu Nyankopɔn tumi Awurade ntu agidie mu daa. Amen. Hɛ enye abre bia na oba ebeyi sika hye onsɛm sɛ fama nkora nko school ɛsɛ wutumi no oberema yɛ no akodi oba ne nhyɛm ti nanso mpaabɔ no mama mɔmɔde na yɛnsiesie ho nsie edu hɔ a mo bi nyina fa gidie ne akomako emewuram na yehu Nyankopɔn no monyam Shanka oba de din da. Amen. Kan na mere na wiye. Mark chapter 10 verse 49. Ɛhɔ ne yɛde kokɔ. Ɛna Yesu gyina ka sɛ Enti abra owura no agusu a ɔteatea mu no ne ntia mu no eduru Awurade anim. Awurade ma mpae hodo a yabɔ free day 1 ɛwɔ n'anim ɛwɔ asase so no ɔma ne mfuru n'anim. Amen. Na ontie mpaabɔ. Amen. Papa hodo a yabɔ no ɔtanwe mu no Awurade tin mu ɔma emu obisade amrama yɛ. Amen. Papa wodo ayaba no otan mu no otwede bonyagopo tin mu oma hu mu ayamrama ye. Amen. Na yenhine no bonyam. Amen. Ishanka Yesu den da. Amen. Ebra onifrani na ja apono ne na apono woni damfo bia woni busuani bia woni sofo bia da empo odi ema no ewo mpabom na aka oni ne Nyankopɔn ensuo ta epono ewe ba ehia brantie yi nanso wo ma no gidi ansa o okoso akura ne modiem gidi awanya so mu ye gidi awanya so mu ye so mu ye obonsam wodi o gidi awanya so mu ye gidi awanya so mu ye gidi awanya so mu ye so mu ye obonsam wodi o gidi awanya so mu ye onkunkuru tumi a eye nipa yie no oma ne nye wiye. Amen. Right. Abrante ne ntie mo no edu Awurade anim o na oka babo no a na edomo atiri Yesu so nanso ne ntie mo no abro oman na etwa Yesu ho ahia no so ema na asem no duru Yesu anim yentie do atwa oba na we ekọ Ɛna Yesu gyina ka sɛ eti Yesu Kristo atene no ɛna ogyina ka sɛ momfrɛ no ma me. monye ntam Peter na momfrɛ owura no ma me. Ɛna wɔfrɛ onifrɛni no ka kyerɛ no sɛ Enti at once by force immediately na ɛsɛ command no ɛyɛ adwuma. Right. Sɛ Nyankopɔn kasa wɔ abrabɔ mu a bibia ntimi nsi kwae. Bɔfo a ɛsɛ sɛ ɔbɛ yɛ abrabɔ mu na wɔde mpabɔ mu a yɛbrɛ no Awurade nka ne tugya no ɔfa mmerɛ. Amen. Awurade nka ne tugya no ɔfa mmerɛ. Amen. Awurade nka ne tugya no ɔfa mmerɛ. Amen. Ɔmatumi bani bia nsi ne kwae. Dabi da. Na no na Daniel ɛtwe Nyankopɔn anim 21 days. Wasoma ne bɔfo from why come Daniel na Persia bɔfo ahemfo no
tumi hodenfo no atamonifoɔ no no mache bɔfo no wɔkwan awurade ma bɔfo a wɔne nam ne ho nyɛ den amen ɛnkyɛn yatamfo amen awurade ma bɔfo a wɔyi ne sɛ wɔne nante no ɔma na wɔnyɛ den nkyɛn yatamfo amen na yɛku ne die ntimi mmra ntɛntɛm gyeme so amen amen sɛ bra owura no ɛteateɛ mu no ne nsɛm afu duro yehu anim ɛdeɛ na siyɛ ɛna yesu gyina kaa sɛ yesu kristo gyina ka kyerɛ ne sɛ momfrɛ no ma me monyɛ ntɛm na mfrɛ owura no ma me ɛna wɔfrɛ wo ne frɛ no ka kyerɛ ne sɛ enti wɔfrɛ wɔ ne frɛni no ɛka kyerɛ ne sɛ ma wo bo ntɔ wo yam hallelujah amen pakyɛ bɔnsɛm kɛsɛ ma kristo ma bɔ ha hai matena se awie woka wɔ no ano atom wɔse ma ɔbɔ nyɛ deɛ bɛyɛ ɛntɔ wo yam ade nti na nkurɔfoɔ no kaa saa because na etwa sɛ onyankopɔn anim onyam daadi sɛ kristo ehu mmɔbɔ na ɔtwe n'ani ɛbɛhwɛw na mepakyɛ ɔbɛn no a sɛdeɛ tie biada ɔha no ɛda wo soɔ no ɛsɛ sɛ firi kɔ Jimmy, one of me, I do for Bia. It's what you may be a minute, yeah, one of me, I do for to me, I'm hallelujah amen I don't want to say machine adresifoɔ ne akɔmfoɔ so ontimi amoa me nti awurade gye me medɔfo kristo mu nko ana fa ahodie wɔ sɛ wotie me na wɔnkɔ asɔre a meserɛw bra na bɛbɔ so wate bɛgye asubɔ ne tena nkyirikyire nim asɔre wei ne kɔnyɛ den obi ka kyerɛ sɛ ne kɔ ɛden a ɔboa memenda na wadware no abɛtena ha ne yɛsua kristo asɛm ne abɔ mpa ne ɛkɔfi wei ɛden nyɛ den gya adwamammɔ ɛden nyɛ den gya akorɔ no ɛden dabi nyinsie tugu gya ɛden dabi ɔbaase me ma ɔsɛ me ma da wɔn nso wɔbusuam emu nyɛ te sɛ me deɛ tena no na meka kyerɛ obi me life no memfa ni agorɔ saa bie mu o medi tam sɛ me nkwa na nyinaa no meyɛ nyame adwuma because mabusuam no emu nyɛ maame a ɔde me ba wiase wɔnte ase agya a ɔde me ba wiase wɔnte ase mene wɔfa bi a n'ani ko me hɔ mene nua bi a meka m'asɛm nkyerɛ no ɛti sɛ kristo ato nsa frɛ me na ɔde me bɛwura nkwagye so wei a mɛhwɛ ho yie na mayɛ doɔ no awurade pɛ mewu a manya baabi papa tena gye me so amen amen nti musua yɛ fifirim no emu ɔden nyame ma ne atɔfo no kristo abɛ ade nkwagyeɛ no aba wiase egu so a ɔkasa ɛde kyerɛ yɛn ɛma biribi a mpirim akoma asɔre no a wokɔ no sɛ ntimi nsesa wo asesa asɔre no hyɛnka yesu den daa amen nkyerɛkyerɛ no a yɛde ma wɔ asɔre fie hɔ no sɛ ne nyame asɛm baa berɛ a dwane gye wo kra nkwa ɛfiri sɛ obia bɛbu n'atɛn ankorankorɛ hyɛnka yesu den daa amen kan ne nsi wɔfrɛ wo ne frɛ ne sɛ ne sɛ ɛti wɔfrɛ ne frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ ma wo bo ntɔ wo yam mabontɔɔ yam sɔre gyina wo nan so sɔre yɛ deɛ bɛyi egyina wo nan so bible tete deɛ na wɔkaa no na yesu frɛ wo wɔse mabontɔɔ yam sɔre na ɛsɔre gyina wɔ nan so na yesu frɛ wo asɛm deɛ me dɛ wɔdakye okristoni wɔdakye wɔhwe ase wɔ kristo so mu mpaabɔ ma ɔhwe ase wɔwo keka wɔ fam sɔre gyina wɔ nan so wɔha na ɛda wo soɔ no ɛntena wo so nkosi daa amanneɛ na ɛda wo so no ɛntena wo so nkosi daa ɛte sɛ nsuohyeɛ ehuru a ɛbɛdwo ɛnyɛ sɛ yɛ ne abrabɔ bɛyɛ o ɛnyɛ sɛ yɛ ne abrabɔ bɛyɛ ɛti gyidi a ɔnyɛ wɔ kristo mu a ɛda wo kura da bi a wonya ɛde bɛwura ha no ma saa gyidie na nso mbo nkyɛn adeɛ nyinaa
na onyankopɔn ɔte ase so wɔse nyɛ daa na ne wura bɛfiri mu broni na ohiani atimpɔ ɛbɛyera Shanka Yesu de da amen ɛnyɛ da bia na bɛyɛ srɛsrɛfoɔ dabi ti onyankopɔn di na fa ho to no so na bɔtene ne abrabɔ na ɛnum no onyankopɔn adanse ayɛ adwuma Shanka Yesu de amen wɔse sɛ ɛna Bartimaeus to ne ntoma guye Bartimaeus ɛbra asomafoɔ no ka kyɛn sɛ sɔre gyina wo naasoɔ no wɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔto ne ntoma guyi ɛna ɔsɔre ba Yesu nkyɛn ntomago fi bi na efira no ɔwɔ to gui bɔne ntoma bi fira wo ɛnna a wotie message bɔ mmɔdena na wurɔ to gu ate amen nyinsɛn to gu ntoma bi fira wo bra wotie asɛmpa yi bubu wakoma na ka bɔne na ma Kristo asɛm no ɛnworɔ ntomago no mfiri wo ho fi na adanse atimi aba Shanka Yesu de da amen nyamema ne atɔfo nom nkwagye no apie di amaye ensamodo a asɔfo mpanimfoɔ asambakafoɔ mpanimfoɔ ɛde ma wɔ dan mu ɛne ɛde ya woro a ɛkɔ so ɛwɔ dan wɛ mu no mommyɛnhwɛ ho yie yɛmo yɛ bra sɛ Kristofoɔ papa mommyɛ mo yɛ bra sɛ de bɛsɔ nipa ni na ewiase kokoa mu nsɛm nyina da ɛda di akyire no Yehowa de bɛba ɛhan mu Yehowa won't you do da amen Yehowa ma wonkonkuru tumi metanta ye mu amen dan ntim mo tene abrabo amen je brass mo fo no ka cha ne se sori gira wo na so na ofre wo no atade a na anya na ehye no no owroto gui bonsam de masturbation atade a hyew to be a papa panimu wa ware ene ne yire na te eso ne ne yire hia wi a na wasako gura dwae na watwetwe ne ho eyenkonu abone awurade ngoro mfiri yaso amen eyenkonu abone yehu mpa mfiri yaso amen wiase agenkwa wone Christ wagi ne ho adi nyame ma ne adofo no omienwa na meto ano wate na Bartimaeus etie mu frɛ no na ɔte sɛ Yesu Kristo frɛ no atade a na anya na ɔbɔnefo no de ahyɛ ne mfinhyia bebre no wɔno ankasa tena se ho sɛ atade a hyɛm a anya yi mitim fa nkɔ barima nanim maguru ato agu na ɔgye ne adanse ayɛ media wankasa tena se ne bunku nta wɔ abrabobɔne bi a anya wotim na esi wo nhira bi kwai esi wo nkɔso kwan ɛbɔ ho ne mapato guo no ama onyankopɔn tumi ɛmɛyɛ adwuma ɛwɔ ho no ɛnɛ bɔmɔden ne yiri nyina tugu amen na Christ ba abrabo no mu a nkurumdie ne toa so ka ne ntoa so ne nsi ɛhɔ na si ɛna Yesu se no sɛ Yesu ka kyerɛ no sɛ ɛdeɛ na apɛ sɛ meyɛ ma wo ɛdeɛ kura na afei deɛ wopɛ sɛ meyɛ ma wo ɛna wo ne frɛ ne boa sɛ Yesu sɛ ɛna wo ne frɛ ne ka kyerɛ Christ sɛ Rabuni mepɛ sɛ mehu nadeɛ I want to see ɛna Yesu se no sɛ kɔ wo gyidi agye wo hallelujah amen wa mo nsɛm kura ma Kristo ɛntɛm a wo hu nadeɛ ɔka sɛ wo maame bi na ɛyɛ wo dabi wo papa bi na ɛyɛ wo ankasa the word asɛm no tumi wom gyeme so amen amen asɛm no tumi yɛ deɛ bɛyɛ ɛwom enti yɛ papa nyame asɛm no a ɔɔka no tumi di akyire wo ɔmpa tumi a wonya de yɛ de nnwuma nyinaa wonya firi asɛnkam nokorɛ so onyankopɔn ma ne bɛyɛ ɛsɛnkani ansa na prophetic no ministry nso yɛ deɛ ɛba nti adifo nnwuma mu no ɛmu tumi no papa nya firi asɛnkam nti sɛ fa wo so ama dodoɔ no a ɛwɔ wiase ɔte nyame asɛm sakra a wo nso yɛwɔ nyankopɔn anyina ne hintaw ampa ɛmpa yɛ hodoɔ a ɔbɔ ma yɛ no onyame tumi mu adanseɛ bɛba yes na no no ɔkra yɛ sɛ wɔkɔ bepɔ so akɔbɔ mpa yɛ ama yɛ ɔkɔɛ no nyame atie mpaabɔ no nti ɔbaa yɛ nso no onyankopɔn tumi nso yɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ dwuma sɛ ɔbrɛ ho ase tie n'anom kasa ɛtie nkyerɛkyerɛ ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ dan wɔ mu a sɛdeɛ tie bi afe wei ɛmpaa mu no obɛyɛ adansenini amen mpaabɔ a yɛbɛn no march no mu no ɛnkɔ wie no asɛm te ɛda so no sɛ omuni obi wɔ no a wabrabɔ a ɔrebɔ no kunkum aboɔ no a ɛwɔ boɔ ho no ebi ne yɛde asiw kwan kakraka ne sɛdeɛ ne kɛseɛ teɛ no ɛna esi wɔ anim sei wo a wontumi mmɔ ntra wo so a wontumi mmuni gye sɛ Kristo tumi enti abranteɛ no ɔne Kristo hyiaeɛ no ne nteɛ mu a ɔteɛ mu frɛ Awurade na ɔma biribiara mu na bam na ɔnu ne ho na ɛnwomabɔne a na ɛwɔ ne ho no ɔto guiɛ no ɔnya Kristo mu adanseɛ
awurade nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ amen na ɔnkae amen bɔne bi a yɛyɛ bia ɔmfa nkyɛn amen na ɔnam asɛmpa mu tumi so na nkonnua biada a ɔbɔnefoɔ no ɛde ato yɛ soɔ no ɔnyi mfiri yɛ so ne yɛnya adanseɛ ne tumi te ɔnhyira yɛn daa amen